Hallelujah. Odafo nyankopon shira bebre enenso ye da foforo nyankopon aye. Na ose ye ma ye nenje e wode bia beto yen. Odafo eto de bia na sedia tibia ne tie no. Na enije no kra entime mba. Nanso saa no nyame aka. Ye gi nyame asem di a ye nya hoto ne fa hodi. Ye nya nije e wo ye mu. Eno ti enadue ye nyankopon ye da wase se wo ka ye ho. Ye di freni ye fi be nyina mo. Ewurade ye bompa ye se ebra wa ma de pa chi ye no. Ye nim se mfa hotibia wo ma wo mo. Wo be koso ama ye ni da so e wo mu. Ye da wase wasem a echichi ye re no na masam no so na kasa kire ye. E wo Jesus Christ dim ni abompa ye. Hallelujah. Amen. Odofo enenso me ma wakwa abade ba oti ase senjumedi so. Ne be fa ya kenkan sem no efi Jeremiah eti eduonu nkron ni chichemudu eni du baako. Jeremiah 29:10 and 11. Odofo menti nsem a wo ho. Onyankopon se e wo mu se wakoye ankoa, mwakoye nkoa anase mo be ye nkoa wo Babylon. Na se matamfo ebetu ahyemo so na omafamondomom na mo be kwakoye nkoa mfi eduoson. Neduoson nechi no mepagya mo na medemo abefie. Odofo ebia na wonam tibia bi mo. Wonam wo Babylon akwantuo mo. Ebia asodin bi, ebia wonya asodin po a osefo na sori ekutia o. Nti okutia wo ma, okutia osikasem, okutia wawarie, okutia enema bebre wo abrabo mo. Ejuma sem nanso onyankopon ahye yembo. Ono anasem ye yiw na ye amen no. Wa hye yembo se ya ho yehie mu no ne ye na wo ho. No be yiyen efiri mu. Ne ehwe nchichemu dun baako na o se Menem adwene koro a medwene wo ho. Adwene a medwene wo ho no eye papa adwene. Enya bone adwene. Adwene a ebe mamo enidaso ene daache papa. Odofo onyankopon no nsem ni o. Onyame na ontonkom na wada no. Onyame na oni atro no. Onyame na onte se nipa na wasesa na no. Ndia waka no enwara ena ebebe mo. Oye nyame prekope. Brofo beka say he's God by himself. Onenia onni. So onenia onni akasa. Edebe bio eno nipa betimi aye. Ni ono aka no eno na ebebe mo. Inti odofo menim tibia wo ne mo. So ni awani da so na wonsa nka no. Ni nyina na echi obekoso ado Ewurade ana. So enso hwe na one pass no. Na ore nyina hyemu. Obekoso ado Ewurade. Sika na wani da so no. Visa na wani da so no. Ye funa wo hwehwe a wani da so no a wonsa nka ye no. Obekoso edo rashe Ewurade mu. Na obekoso yi na ye. Odofo oye nyame prekope. Ebra yate nenim nsem ne yegina so abompa ye no. Ye nya rehyem so nyankopon ne tirimopofa ye ho na ebebe mu. Se de opese niam akono anko ne saa odofo enyi wo re emfiri Ewurade mu. Emom saa bre na fa wo re nyina hye ne mu efise ye ni boafo wo bebia ka ono no ho. Eno nti eniam anko ne se de wo hwehwe mpo a onyankopon owo adwene papi owo adwene po bi edemma o se Menem adwene kra medwene wo. Odofo brabo ye wo mu ye mu bi enim ye nim ne nyame ahyehyɛ afa ye ho. Ono nko an onim nti de bia oda ne di edemma yen. De bia no wayi baako edi ato ho ama yen. Eno nti na de bia se ye dan no. Ode da ne kya ye ni ti na ye gya ye ho so asan hye ne nsa sanse ye nim ye ho so hwe. Esanse ye nim de eda ye nim. Ye de anim ane se nia ye de ye ra hye no mu no ono no kita ye daache. No se men kan cho se daache no de ama me ne wo no eye papa. Den daache no eye papa. Ti mo me enkoso andan no. Enje mo sa bre nye bre ye je mo. Wo tumye so Kristo mo besi sa bre.
nya ebretiawe na obegye no mu ebra ne maye aben na obegye no mu ne sense ono kwan ne ye ni da so ono kwan na odom ye nti odofo bi sense wo Yesu ana wo Yesu wo ade nyina o fa ho to no so na ono ankasa obekasa de ama wo okobia wo na mu bia obeko wo ko ama wo onyame pa obi ni na afa adwene onyame pa obi ehira no nyame nhira